Mebusem tieduasa. Yakiba agonsem. Eniswade hunu. Oberima no ka kire Itiel. Itiel ni yuka se. Na meye aboa menye onipa. Na enhunumu a onipa wo no minibi. Na minsua nyansa. Na mini okronkruni no ho nimdeɛ. Hwan na wafra kɔ soro na wasane? Hwan na okura mframa wɔ ne nsam? Hwan na ɔbɔ nsuo boa ntoma mu? Hwan na ɔde asase anu nyinaa sisi hɔ? Sɛ wunim a ne din de sɛn? Na ne bɛdin de sɛn? Nyankopɔn asɛm nyinaa ho te. Ɔyɛ ɛkyɛ ma wɔn a wɔde wɔn ho te no soɔ. Ɛmfa biribi nka ne nsɛm ho, na wanka w'anim, na wanhu sɛ ɔtorofoɔ. Nneɛma mmienu na mesrɛ no wo hɔ. Nka meme ansa na mawu. Yi adehuhuwa ne atorɔsɛm firi me ho kɔ akyirikyiri. Mami ohia ana ehunyadeɛ. Ma menya maduane a ehia me no mini. Na ma me mampawo manka sɛ, hwan ne Awurade. Nanso mani hia ma enwiadeɛ manfo me Nyankopɔn din. Ni akoa ho nsekro nkyerɛ ni wura. Na wɔamɔ wudua na wɔani fo. Nipa bi wɔ hɔ a wɔdome wɔn agya. Na wɔnhyira wɔn na. Nipa bi wɔ hɔ a wɔn ho teɛ wɔ wɔn ara wɔn ani soɔ. Nanso onware wɔn firi wɔn fin mu. Nipa bi wɔ hɔ a wɔn ani atra wɔn tɔn sɛ biribi. Na wɔamema wɔn ani so atɛtɛ soɔ. Nipa bi wɔ hɔ a wɔn se yɛ nkrante. Na wɔn dodom se yɛ sikamo a wɔde mmɔborɔfoɔ firi asase soɔ. Ne ahiafoɔ firi nipa mu. Amimim wɔ mama baanu a wɔteam sɛ, fama, fama. Nneɛma mmiɛnsa na ɛmeda. Nneɛma nan na ɛnka sɛ ɛdɔɔso. Asamado ne ɔyɛfunu bonini. Asase a ensuo mee no ne ogya a ɛnka sɛ ɛdɔɔso. Ɛni a eyi n'agya hi na ebu ɛnɛtie animtia no. Ɛsubuanten ho ane na ebetutu. Na akɔre ma bedi. Nneɛma mmiɛnsa na ɛyɛ me nwanwa dodoɔ. Na nan deɛ minhunu. Ɔkɔre kwan ewiem. Ɔwɔ kwan ɔbotan so. Ɛhyɛn kwan ɛpo mu. Ne ɔbarima kwan ababaa ho. Sɛ ɔba awaresɛni kwan tie nie. Odidi pepa n'ano na ɔse, memmɔ musuo biara. Nneɛma mmiɛnsa ase na asase wosoɔ. Na nan na entumi nsoa. Akoa a wabedi hene. Ni ogyegyentwi a wadidi ameyɛ. Ɔba a obi mpɛ no na wanya kum. Ni abaawa a wadi na wura adeɛ. Nneɛma nan na esusu asase soɔ. Nanso wɔyɛ anyansafoɔ. Wakyere wɔn nyansa. Ɛntɛtea. Ɔman a wɔni ahoɔden biara. Nanso wosiesie wɔn aduane ahuhubrɛ. Nkuku ban. Ɔman a wɔn ho nyɛ den. Nanso wɔyɛ wɔn adan abotan mu. Ntutu mani hene. Nanso wɔn nyinaa firi nam akuokuo. Wobetumi de nsa akyere hwinamanhwan. Nso ahemfo aban mu na wɔteɛ. Nneɛma mmiɛnsa yi nanteɛ mu yɛ. Na nan kɔbea yɛ fɛ. Jata. Muamu brane a ɔnsane mfiri obiara nim. Akodie pɔnkɔ a nasene amia. Ne ɔpapo. Ne ɔhene a obi nsɔre ntia no. So ayɛ nkwaseade ama ho so. Na sɛ wabɔ po a fa nsa to ano. Na wumia nufusu dae a wuyi nufusuo ani sradeɛ. Na wuchim ahwene a wuyi mogya. Na wumia abufu a wuyi ntokwa.